Adofo ye mamu nyina akwa ba sronko kra edeba eye Otan Nni Aduro dwumadie so da bia na meka sensem koso akire ha o ahwefo ye yi nkomios bi o ha nya agro kra na wam ne omu ye professionals ane me mo bi akwa ba ye nde rade ase enen so one yen edi ni yiye enu nti enam no mienu ye di ahie nti ba bia wo bia wo hwe yen Adom TV so Otan Nni Aduro dwumadie so mema wakwa abasronko kra wakwa aba na nne hyehyɛ no so ebebre se ne munim no na ebebie phone lines na to ne no atwetwe nkomo kakra ya kan kyerɛ mu safi we die ene mo na edi dwuma no nti phone lines bi do ana ebi atoma mama nti se wa ye krado na wo twɛn ahwɛ Otan Nni Aduro Chatroom na usu se rade na aya emmoa edi amawa ka emin kese pa ewo baabi awo no Nyankopɔn kan ye ho abre ene abre nyina ene me producer director and papa senior most woman Sarah Opare Kunkum and ono no obo machi dom as a producer as a director and Priscilla Anaman Eresi ono so edi na chi no mu chinchi mu fidie nti nyame onhyira wo no mo enam wo Christopher wo ha odobola senyoma bebre Chris nyame enhyira and Richard enso so ewo ha omo nyina e camera professionals our mo etwa me atomo awie na me personal assistant Becky Rebecca Okana ono so ewo ha na me mpanimfo enne me ne omahia eye dikini ma se ne nyina yenim no deke me mo akwa aba ma meda meje so ohoye nyame adom ati Gladys no nkura ne obia hoye na ye papa so papa we de meja na wadu din no e de atodwa ma me na kyese yetimi ehunu ye papa ene nso so yene no ahie me de Dr. Kwaku Amwako Dr. Kwaku Amwako and doc nso so ene wabekiensa ye bedwendwen eye abrabom nsama ni nyina nam eye Otan Nni Aduro dwumadie yi eso na yehu emu afutuo ene emu akwankyere a yebetimi so ede abobra no na ansa na metwa me ho no meda MCR for ase meda set for ase Frank ene ni nua no nyina meda wanse light for sound for Daniel ne be me sound ma me wo mu nyina ka bom ene edi dwumadie yi abram nti meda mu nyina ase ye twa wonketuwa bi na yaba pe yebetoa Otan Nni Aduro dwumadie so ne ahwe ba bia edi ne pomasi bre ebesi yebasisi a Adofo emamu nyina akwa ba ane na awie yi Otan Nni Aduro ampa emu sam no eye bebre na onim ba ko bia ne ene mienu bia mpese ye hwe ye behwe eye se ayi kura wo hina me frefre na wo mei where are you aha oba ansa se wo hwe eye abrabo ya ye bu ya ture bia eye ana ensem bi wo ho ampanifo eka empanifo enso so eka yenum na ye tie no ye fa ne so e bia we die empanifo asema wo no mo eka ara enso so no e bia na se wutie mu kwa akira nka betimi aye ho ebibi ebi ne san ebi ne se ya se nienti a ebema ye chesi yakodi ade bi achi ye se ade pakita wo a eya nwuhu na emo mefiri won sa ana behun se sombo na wachi akodi akire enti pese ebehwe eye enioma ni bia ema ade pakita yanya eya na ye nhu sa de panie enti ade pa no ye bebo ho ban no so ati ase ade enti eya na fufu ye ananso ye ni na nso ananso se ade enti na de pa ekura yanya eya mpen bebre no ye nhu na ye tuna jeje mo ni free yensa ansana yasan akodi akire akohwehwe ena ba ko so eka ho o se bible npo de bible na aka on se papa mo boni mo fasidama onyankopon na ye mehwe eye enioma ebema se ye be consider se ade papa we ye papa enti be de ho aseda emenyame we ye boni enso sela asem de ho aseda emenyame sentia adenti ene se sensa bible na kan de ba de ba ya sentine mo a ye nyina na ye kristofo so ati ase enti no bi wo ha wa te sa asem pen enso no so wo ne kwan a
ɔde bɛyɛ den ɔde ɛbɛfa so na fe abɛhwɛ daye so a yeso yi nsunsuanso enya ɛwɔ the spiritual aspect and a physical aspect and a physical so nti ɛbɛhwɛ hɔ nso daye obi so daye a bi aso na aka bibi akyerɛ ɛwɔ nsunsuanso wɔ sunsuma fa ɛne honam afa na ɛna sɛ te sɛ den ɛna sɛ oso ɛyɛ daye bi a wo na waso wo daye na wabɔ ho amane den na wopɛ sɛ yɛnum na yaso daye no so yɛbɛyɛ enti no ensem bi te ne mbom yɛn video ne deɛ yɛsɛ wɔdɔ ebi no sɛ onu kunu ko a ana no yere ko a ɛna ɔdɔ no kora so obi so mi kunu hwehwɛ na me dɔba oto taba o kunu hwewa na ɔbɔ wasom ba akoma wufun nkyɛmu atia kodi baabi a na ebo sɛ wodɔ bɛba na wodɔ ma saa asɛm na ma ne mu bi kan ye nyae me dia me opinion na wo so wo so wadwen so ati ase ba ne mpanifo asena ase de mebisa sɛ yɛ no korɛ sɛ yɛ ko a na ɔdɔ na ɛsɔ yɛ ko a na ɛsɔ nti yɛ ko yɛ de ani sɛ ɔdɔ na ɛsɔ anyway me sa ma mpanifo akɔ aba na me fa doctor enhya ase eja de kinma de ɔno fie ani ha de fie ni ti no doc oyema me sɛ asɛm yɛ da pono so yi ansa na ɛbɛkɔhwɛ yɛ video no me pɛ sɛ yɛhwɛ ɛyɛ daye waso daye no nsunsuanso spiritual aspect no ene de na aspect yentimi embasa no spiritual aspect I adofo ahwefo fa champion na spiritual aspect. Spiritual aspect. And then the aspect into me. Aspect to course about spiritual aspect. Wait there. And I know na me share program be. Then the plan person bo we no yeah more na me so me share dem say. Also when kitwa we na ntimi mu. E bi na ya ne you ba me twabo Yesu di. Oh yeah, twabo aspect. Spiritual aspect. Oh Yesu di. Oh Yesu di. Papa. Ya me hwe da ye so. Ewo sunsanso e bi wo ya brabo so ana. Me da sipi ma me akua e de kan hranka Nyankopon. Ewo sunsanso. Esanse obi wo wa obetumi adwenwen no ode sa adwenwen ne e de koda ebetumi abone nkaya wo ne nanim ena da ye bi won so na sa wo sonso a ne sunsu atire no nsunsuaso no de ade bebrɛ no kire wo susu wo kire pani bi na wa kire wo se papa me da na me so da ye sei na da ye we de mente ase nti kire ase ma me yampanifo no bebre na wo sa vision no adoma chede nyame de ama no nti obetumi a kire me se oh ebi da ye we de obi wa se me so da na masesa anwa awase kire obi wa se metumre obi wa se me so da ye na sabe aburu mato agana ayim ni nyina no wonsunsan so de wote ase no betumi a kire omu de anye no no a kire wo se we nye nti ye beka wo mpaibom na bibia wie peye nti da ye so no ebi ye nkunimdie ebi nso de ensambone ane ayi de baye so na da ye so no se de obi anso interpret ne da ye fa they said you can you so de no watoja na mu a enipa no won interpretations no bebre asam no enti no wo ye ahwefo ahwe yen so obi so de next wato eja na mu a dada se ne se unim eno na de enye eyefi sa me pa cha yi o ba so da ye no atoja na biem tie fim enye na ye se asembone ya ben sa obi so se ke no so de enye hwe torati de enya kura sa na je se wo kwamani hu jem enimu guase pa animu guase bi bato anyoma ensem fata wo bewuram sa enti ese o ma gidifo te sempanifo bi ka wo mpaibom torati nya obi wa obeso da ye no wo sesa nwa enye ampa eno no kire se gba mena bia ma wo a wo nhira no wo yi edie no bagu enwa no I'm telling you say won abrabo ena no sofo bi so ma enwa ko slow me say osofo mi nyesme no mo nya adwi but ye sofo pani bi so kire yen say
se Nyankopɔn ɔka kyerɛ ɛyɛ Noah so onsi ark no na mwadoma nyinaa nwura mu no ɔtwɛn ya ama enwa kura wura mu bi enti ne enwa enante brewa ɛno kyerɛ sɛ ɛba wabrabɔ so sɛ wo nante brewa ana wabrabɔ ɛyɛ slow ni nyinaa ne sɛ wo no so da ne wo hu a wo nipa na waso saa dan no wo yɛ gidi ne ka kyerɛ ho ɛbɔ mpa sɛ enwa ɛni tumi wɔ so na ma adenti no Davi o ma ɔse sɛ ɛyɛ good a ade na ɔse wo aso dan no wa bɔ mpa sɛ ɛni tumi wɔ so ɛna sɛ ne sa na yɛn yɛ ɔno yɛ kyerɛ sɛ dae bia wɔ ne nsunsuanso tie sɔfo say ma emohu wo so dae na wo hu enwa a ensɔre anopa nyɛ ha ye me so dae hu nwa nti ya de bɔne ɔse nya de bɔne wo de ne so bɛbɔ hu mpa yɛ ma se na wo ka wo sunsanso a se wo sunsanso ma me akua a se wo so dae wo abeso dae na nantwie pa mo nso anka nantwie no wo so saa dae we wo ba de oba yanso obobɔ mpa na emo mo besusu wa kyerɛ pani bi a obetumi a kyerɛ wo sa de we ya waso sunsanso se na de ba ma me fa we ntu aso dae so ya de a nyame de kasa kyerɛ yɛn of course na nyame pɛ ye hu beebi a abrabo woko eni de ebesi on say wo hwe efidie ade ya ye hwe programming on say baba wo ye nani efrei bibi besi a ote ya kasa kire no onya discernment ansana ono akoka kire no nkrofo say bibi ye den ebesi ono tina me father ye girl no so ati ase etina me father ye no say oso die na obi say obo mpaya ma nani ate enso ade a chi your sorry ye no na nani no enti enti die so no ye ade a nyame de kire niam ebesi enti say wo na wo bo ho mpaya efiri ho ba say wo sometimes obi so die na ni wi efiri ade ne be years ago na ade na happen na wa kai say me so ade we hu dae o na so den na we efina no pastor bomb pa ye say de ye na Awurade fa de boja ni si but be ye djuma but de ti biara me de me ka ahwefo ye besia ahwefo wo so dae ai ma ye mo hyehyew bo hu mpa ye ade si boja ni mutumi no se wo kai o won kai o me mpa ba me boy bi na me kire wi o bo na asora no pa na nkai a wo bo nkotoje wa bo mpa ye Awurade me so dae amasom bi a me nkai me de wade shiboja ni mutumi no de ya wo pe no me de silisa wo penye ho ne ya obonefo na gina to no hihye na fidi sum na pam me gina wo sorry etumi no so tumi na role boba ne fi Yesu nana no no wo bre ekosie no no sa tumi no en chifa so che empa boni di wo ho a eye gidie empa boni ebo enti wo so da ya na wo sorry anopa se ne papa no mo kan no kra e so bo obi amane but one kasa no ya hu adwuma wo wudam ho kra ansa na wapia kobo obi amane ana papa mboa ano no ya hu adwuma wo dam ansa na wapia na wakọ akọka kire obi mpo se da yese na maso da yese na maso na ugidie na de boss ampai no boni bi edi da ye dachi no ewo Yesu dim ne be firi ho na wade wo ho enti me medie no nya se me papa no nya adwen no mo ya adwen pa da ye bia ne nsunsuanso but se be ye adwuma wo enya adwuma wo ejina wow so enti no producer director minim se yenkɔhwɛ yensene na yentwe ehomra yenkɔhwɛ nso dia yenhwɛ yesene no yenhwɛ yesene no mra na ɛhɔ no yenhwɛ sene no mra sisia adɔfo mema mu nyina akwa babio ediba eye Otan Nni Aduro Chatroom ha enche bia ibebie phone lines na tomu ne adɔfo nso etimi ahwehwe nkomo na yahwɛ adesua yɛbɛgye afiri ɛyɛ yanhwɛfo nso so ɛhɔ yɛmɛhwɛ yɛse ade pakita wa na emo mefiri wo nsa ɛde enti na afiri wo nsa wiafe na wokohu na kita no deɛ wahu deke ma yɛda so chia yɛhwɛfo wana wo hwɛ yɛn mama wasɛm yɛ asɛm emu yɛ duru na nimpa bia no wante na ɛwɔ abrabom ne sɛ mpani ka asɛm bi sɛ ɔne ne sabio wana obi onye mmea kura wɔne nkaye ya nimpa aya ne yɛsɛ nimpa ho wɔmfono nimpa hu nimfono nemom nimpa ho yɛ awerɛkyekyerɛ
na ade kutawa ade o ma wonhu ne se okuru na yerete a aya na memme bebre won varu ma no na mo de ma oba ne ntwa ne ho kakra ana so onka se metu kwan aba na nani ato aka ne se na eyade a eye nimpa bia su se nimpa kurade a ade na nsom na bo unless there nimpa obi ba gie free ne nsem no wasiesie se bon se afi bon se we dey look at yemfa car yeton bon se car ko na wo use na wo se o ha no wo tro fo se abo no obi ato car no ensom wo bibiew because o tete wo mpa ni biew but the same car no o kire bi wo be hia car no na obi siesie car ne kama na car na o ha no na be ye papa so de adan ama obi enti eye nimpa su eni nimpa nimpa brabo ho se ade kutawa nimpa mvaru asora even asora suba ana me chese ye nimpa su se se am yuti hei yamfa asora yan example ma me kwe wa asora obi mvaru ba wo de firi asora ne ko baabi na ya so wo se obi a wo ye chese wo sumbu ankasa enti afi ba wo se asem bi baba ebe hia se nka ma me kwe ba dan ebe wo ho sata no na ukọ afi na ye bechi e di achepa abrew enti ye nimpa su e kanimpa abrabo na ne nyina mu no agise nkrofo woni nkaye nimpa oni nkaye na owo sa suban no na mom se nimpa won kaye a se ebia menye papate na se papa ho fono mkura mekaye se oh debi se mama papa nso meboa na ochiro film nchen a ade wei mede bede mede ba kai no enti me nso no mu yie wow dog hey asam ina papa fa be asam kasio ma me akua asam kasia pa me am gitum say asam kasia pa no ade kitawa hu ade na bo efiri unsa ansa na wako na kita na kita na da na wan musa de weso no kra on say ka kasa be say odifo bia ni ono nyamo ni kuro anokware sa wo abusua mu a etitru so ye bapani a woni sika wasam nko na wo sika nso wasam nko enti ya ncheke wo abusua nim na so wo ma fam na bia wo ya pani wo fie no o ma bibi so aba wo fie ho ba ya respect o ba da ba free fie ho no aw anka we wa anka sa de we nka obetumi acha na dwe ma wie pa we de wa kan mama me aka se da wa bo wa ba de ba kwaku a wa ka sam ya si efie bi mu na efie ofo mu ye ni papa pa that's right o mu ye ni papa pa o na emu ba ko de wa ni ese efie bi amensa wo ono de oni si a wo betwa na ya se obi asa se efie ofo no ye nti nkrofo so na omu di omo so ayi no mo di wan yakaka no mo ya wan no mo ni am chasa sima nya den kwa ne ye de eye den edi wo mo ne se da kro be di nyamra se mo fe na bra na won wo nya no se ene de ebe ye wo de ya mo yeso di ni pani djuma papa na ni so ma no esum no kosi abonten na branch en mam sada na gumani mu asesa ada na wo yesa na obi abaha asem kakro bi ni wanya na wo akun buru nipa no ne so mo didi amo kan boy nanim oh yeso mo kan nanim pa ye fi ade ye ntesa ye se ye aboy no ekoya wo si abonten wansa ma fi ho o ma biem e wodo ne so bi be hire ntai wo fi ho no be di woni ye se wa mamna so si ye wo so mesi wo hanga me ho yanka wala won wadu akachire enti na che se ade bia asa ne atie kura ho ese se wo hweniye na se ebitu so odu bebi no pe bible nsema wa ka bia no no kre na eto de bia masa mekane se abraboi wo pese wo bobre yi a ko bible bibia wom suba papa wom adwenboni wom nyensa wom atro ne nyina wo bible nim enti wan kasa wo kan na ne wo fi se wo de tutu abrabo wa ebe situ no na wo som yie won se de Deuteronomy ka se mede nkwane papa moni esi woni so ba enka mi ewrade se nka mi ne wo a enka mafa papa ane enti se ne yake mama eya sama ekoso institution biemu asorim
edwumam ebusuam beebia wo ho na saade no minim say ye subi ne betina nimpamu a I don't know because ye de ba e bia aware afamu a one de eye nimpa brabo to de bia no obi ka so oba kra no woni ne tena bebre a na ho afono no one na ka we kire one ne tena bebre and what ani da baby obi so ne tena bebre kwa pa wa be so ba ebi o ma nimpa na nka so pe ne bone ene ne bibia ye nti na ode akofa sa kwan na mmom se odo ne wo ho na me watema me wa akoma pa me wa adwene pa me wonde beebi a me firi ne beebi a me kwa madwene ho se nimpa ya meniti de ati bia no ono so wone nanso se me koye we ya ochina ode we beba be so me mu na me beebi o se wo dwin kwa chire wo ni obi nama wo dwin kwa chire se ne wo nya bibia be ha nipa no so ati ase obo na ne nama oni ne nama oye ni bibia heja bas na mama say happens sadly oni bibia bia onye say de oye ne be ha wo so betia wo nan so emfa ne ho but me srem emfa ne ho oni obi na ma bible aka say ne eye de kinkan ne nsem ni na wo bible ne ye de ye wa anye wo dem fa nye wo nua nti wotnas na ususu na wodwen na wuhu na utu anamo bia no sade a me yese me ne de ye me because one kwadwen ne sa na na mako no utu na sunsanso ne ba nipa no so wo kire bi e be san gbada ne aba wo abrabo na simple ba ya ne amana ye bebre a kikire ye ho ene enam na sabe ye mama ye betiri so ena ye dan ye fa ye nuanom nye hwe but enye ne kwan so ena bible no aso senka ebeka won kwa kama so de nye den yin mpa nyina ntina so dwie exactly enu ntino enche bi ebebie phone lines na tum na ansa na no me bo ahwefo enkai se bo mechi so mpa ye dwumadie no eye kwese de ye beni na awotwe on the 11th of February and ye de bebre eye Ghana fo nyina ewo multimedia car park ya afi we de ye wo car park ha enu ntino ye fa mofra no mra ye mebɔ mo ntiri so mpaye na afi ye wura mu Yankopɔn emfra wo bonefo n'ani ɛwɔ ye mma ho na se wiase ne baabi ekɔ no ehu wiase na ehu watete wo ba fefefe enso obi befi baabi e de honhom bia bewura ni mu ana e de adwen bia beto ne tiri mu ye mompa ne enyi saafo no nyina mfiri ye mma ho na awurade ma ne mnu nkondom ne ntomofra no so na ne jafa dom ne ntwa won ho nhia baabi a wo bɛkɔ biara awurade ani enku won ho amen eni ntino kwasie da wo de wo ma ne ba ye nyina ye bom ye ne asofo akukudam bom na ye nyina ya bo empaye ye ma me lady Sarah beba abehu ye nwom ye ma me sof ma me Abigail so ebeba onzo abehu ye nwom na ne edi a kire ni se ye hia emwa kakra momabua yen ye pe canopies ene enkonwa ensio a ye de be di dwuma no e wo car park ha sei wo se ha ye car park ti esi canopies ne ye hye enkonwa be fefe ene ye DJs ne ade nyina se ye nyamwa ye so ye betimi dia support na ye dia ma won ti se wo hwe me na osusu se e ka wakoma se beboa na ye nya eye bibi kakra fa bi nkoje canopies ne nkonye ye ntonsuo na ye nya de ka ho nyina e be ma dwumadie no aye fe ahye urade anu nyama oso betimi aba na waba beboa yen na me number no eye 0242 901884 0242 1901884 0242 901884 ofra onso mbo akakra betimi dia bana na age eboaboa no ane bia kotua ye kanopi no ene enkunya no na Sunday ochinachi eye Sunday ne yetimi edi dwumadie ni nyina ahye so ena wochina nyame ya aduma ya papa sofo SK apie J sofo nyame fa okra nsie yie wochina ya aduma nyame ya aduma wochina ena yede ye papa to mpamu wotema community 4 Assemblies of God anopa no nsia pepepe na dofo nyina atwahia na kyese ekohwe papa ni kranchi ewie be ma no so ye nakọ eye atiwa yakọpẹ ne kurabre
ebra won a wode na ekwati we ekọ no na ya ye wo so etie ye na se a ye gusu ada ye na kwasi da no the 4th of February no ye be call ne na sorry ewo Assemblies of God Atema community 4 na yakwa bompaye na yakonom software SK sika sen twatto enti me busua ni nyina yakọ me ma na yire mama Regina afiaje ene mofra ni nyina me ma mo yakọ abusua ni nyinara Yakopon oncheche more na Yakopon ya adoma echina na ode cheyen ya ye nyina ye hia mu na yakohwe ye papa sofo SK o sofo SK ya me fa ne kransie ye ye ntwe ho ne yemra ye ba ye beto adwumadie no so adofo ye mamu nyina akwa babio e de ba eye Otan Nni Aduro adwumadie so ye chat no efie da bia ye de bremu na ase na mdi kankan na enche bia ye bebie phone lines no e de atomu na ye ne atiefo entwetwe enkomo kakra eno nti no ye wo topic ba ko bi wo ha ese no so no ye hwe na ye discuss na eno so anything ampa sese unu kunu ano yere ko a eno odo na eso dada sire mo sisi de mo koso ntina mi be phone lines kakra mo experience wo pa hey dog ye be ku na kutowa bi dog we ni ka o that's right adi be ba to ye be phone lines na tum odofo a wo hwe me onso betimi afre this week die nyina say na hu no e de na asua wo mu afuto be na wo de ba esua hunu be na wo ho na intimi eni enkomo ema no enka ya brabo yefa entina asetena mu chese se yetimi ehunu ne ekọ ewo siri no mu a ene ye de toto ya brabo nto betimi afre me wo hwe wo television na se ho a numbers no eguase ho na e me de se me papa no experience so one ne yira na one ne kunu kwa odo ntimi so say tintan ade ntina se mo kwa ansa odo na so nso me question no entokwa de wo ho aware bia ntokwa wum odo no so de nke set na hotan bia but odo na kwa he na mo kon ye ne bai so ati ase ho no me issue no na that so we experience the next say enche they can also experience It's a big change. What do I enjoy? They can get to advance. They can get your advance. I don't know. I don't know. Very different. So they are basically. Oh, Banaka. Say ya bromia na meni age dabio na ma adom ya wo afam ni ya wo afam anya yo mi afam I'm so glad this Eradi ya papa bi wa homa ne so ai Obama gi if I so mama I want to say hello mama gi I said I want to say yes adumo mama nanso ai na Nni Aduro ho ya pa ye de radia se anti akua madrid say ne say na Nni Aduro ho ya pa ne ho ye if I saw madrid say ne say ayo hini di e have papa to the na me se medical mo sha akwa afaso a ohene edi ebu ya niafo no menti afi wo die oba ne o ayi oba mpra dada waware no wo wale na hwekwa afaso wo so akote se oba ne ane be ma nada obema ne oye nada watcha na su na sa wo die wo faasi atibi dia ba bo sebio be ma wale ufie wo faasi ba ano dia ba ya hwekwa afaso akwanya wo fa so ati be ma yi won nya kura entwaye wa yi binti abusua no de ekoso ni na afro ohene no ohene won tibi siesie ne fie o tibi fa ne nansi ho o siesie ne fie ya kwanya wo de anuano no fa so no entwaye wa dobi ajabi no kware me no ya adwen pa mama gi me no ya adwen pa
Nyankopon onhyira wate. Auntie Fosi. Amen. Auntie Fosi. Emi say Auntie Fosi entimi anyina so. Auntie Fosi na betimi asan afre yen. Wa wo hwe yan wo so pese wo de wadwe nkyere de ba no betimi afre na de ba na nim dikin. Wa wo se ne na mama gi ka no. Wo hene no hwe ne ne ye ewa nuanom ne ntam ne wo fasefo ne ntama. Say na wo de wo hwe pa. Emra discussion na me ne my wife ne ye ka sa asem ya. My wife no on defend ohene no. Na memefua ohene ne so. Emra ye mienu de ono ohwe a obakasa sa me kai. Me du fie pe obakasa na asam na mama gi aka. O say mama akunwa enkunwa sam ne ka eye different form. Ne wo wechi a wo hu no. Ohene no enye se obo na ofase ne anase ohunehuna onim kwaku wa homa no so me kwaku homra kwaku amemo akwa aba. Hello Patron kwaku mentie wo ho why mentie wo ho me yankasa wo phone no so why. Okay ya mo akwa aba Patio Patrona. Me pacho ofre me a. Se ebema adwuma no etimi akotote. Na metimi ate wo a wafre me nkan yiye nti. Ofre me a na wa low TV set no. Ena na me kasa so a men hwe TV no. Na me kasa wo phone no so. So wo low no a betimi ahwe TV no. But TV no volume ni so a de me kan bia wonte. They also be can be a mente. To me pacho, o fremia, no low TV set no. Na face so no. Oni mi akasa direct our phone so. Why? That's say. Auntie Rita. Mame. Now what is Auntie? Nni Aduro, mame na pacho nse. Yes, what do Auntie Rita? Man, no why food. Oh, so. Oh, so no credit coming. Hey, just a bit here, you are my time. Man, but I'm sapema. Yo, sapema for your dimoso. Yes, you. Pacho. Oh, hear me, dear Oyen. Hello, mammy. Oh, Pacho, me too, pa. Oh, hear me, dear Oyen. Men, let me first me who is for him, let me who is virgin a fat. Because of the penny in the bapanino. Or co baby on because when penny for the crown, what you need be and penny for the crown. You are child major. In the house of my men, see papa say, or see the waffle. And yet, the waffle by any. You pray when it is I said, you be now, or young. Or don pa, the banner, and the waffle. Aye. Under what done passing in penny for no more upon him. And a credit. And okay, there ya ko baby are not in a dinner chino. Aye, but I henny. To want to me funny near to one bonnet channel. I'm a bonnet no bonnet potty. And okay. Or the Ayano, or so a queen mammy. No, Januano, or be been to know, yes, I know. And so I just about who. So a whole kind of crown of say, and the young machine, just a man, I could so between you. And okay. Cook Saturday, a course will be pop because of the simple one. Or so I am many, I didn't find not in nature. As we done my car. What's any money crack or can or a permanent man? Aye. But the mother, no, you video, because the money crack was sent to your neighbor. Aye. Because it's on your can out when you're mean and Colam Ducano or Camber Damonte. Montpenny for Muka and Colana waiting at the tower. Eh, your boy auntie. What's something the no create road the January and in Sabeka? You bet fat, mammy. I met Matthias here, pa. Abana Fisa Nafi, Emmy said, oh, into me and you so. Nafi sent me and you so. Your last call no, and no. 7 names will be about so dear, but until I last call no. Na yet me the call session no EDC and then me say na me pese yehwe no me nsan yankan nti na ma ho discussion ato me sin kakra but enye hwe ye hu a ye de be ba ye hu so a de ye wo no ye de be discuss
na se na mekan wo do asem ne yenko ho yampa so no yere kuna si ne pu na odo no ahye keda asem ide onyema papa bi ne kan ne ka eden me last caller hello market yes market na what to say Pacho Nni Aduro won so Erade Adom mama ene mom yi ho ayefe pa me da se mama Kate oni wa bejafo ni nyina me ka ta Friday yo tadefo ate ye je so na ma binum na omu de ye bo omu anu omu do be die mama Kate kada bio na me da ko me ni me ko ya confusion kakra bi na bo me no ya ka brobo so me na we na wo bo me me do be die we die ndi anodin kra enya de power hu enya de pa mate enya ma ne fantu wo bo ma shum ba ku pe me fa ba ku hu no ye ndi me shede mu ta oh ma Kate ko se wate na ewie ya no do no mo oh enu kra che nkwala ni nti na eja me tu ma adwi mu na ye nya sa de anka twifa no so anya sa de anka ya me ya na nya easy hospital me call ya nso me ni mu twetwe oh si ama bi mo mo ya sa de mo do ni de enye nti o mu nyai market ya mu market ya da so papa why nyame shira pa ye to manfo ye bre na ye bre ye kwashi we nso yenyi ya no enti na ewo mu ane se dada o ye dwuma o ye doctor ni no mpem na specialize enti na pese wo do number ni to dwa ye bre na ye bre anya so be ye afi so enti na kan bi na fa number ni tato na ko sada mbi se ne de mami mama Kate why dey wa yi anu amaye me da sipi mama akua Dr. Kokwa Mwakunie eya nkwan hene heba clinic CEO Dr. na eka sei ya dwuma ne ba ko wo duase Kenya se Kumasi sem na mekan Garden City University College na chiro adwuma ne ba ko wo o background so a Kuntun satellite block factory oni fa wo number ne to dwa na obi frɛ number na wa cheche nya sa me da masi bebre ye telephone number ne 0244 42 7276 0244 42 7276 and 0592 748204 baba bia ba hu ya aseye na me kire no wo background so ayo Kuntun satellite block factory Joe medicine ya kire ho na akokuma so a Garden City University College no school na kire ho pe na be hu Dr. Kokwa Mwaku obi a na aka sa bu pein bibia na wo ba so ye wa wo be hu Dr. Kokwa Mwaku a ono so mo fasi ha ya next time ma sand wa ba why and ye bre na ye bre because 1 be cross munti no next week ananya me Adom da foforo no asamba what na me shira dikin monitor wo de ja honey man honey man yare bi etete wonu mpacho bra me wo kaso me number ubenya me ye bedi nkomo eye 0246 02 7066 0246 02 7066 eredi nshira amen me tu kwa kakra me kramo why no so eduru wa no aka me na kwala de de mate na me papa ko joko to ni nua ba ewu asen dwa so one me ayeko me free ya me ko akwasi bo ga na me ma adwa badwa na me wa de so chiaw me Joyce Bobie I want to say so ya pon me da se ya me shira mama